Akukwa bonko kroko. Na nipa nyina sorry everyone na mu ha. Na dodo na so ko onwuma kwanso a. Wo kobre ape wona no aduane yi. Yenti wo chesu nyame Daina. Eradi empire boy ebo nyina ne se ma Daina Asamoah. Onyini no nche sanse ma amene ne nkyerɛkyerɛ ano eden. Daina Asamoah de nsɛm bi atodwa concerning asɔfoɔ bi a ene yɛ sɔre a ene nyame yi akyerɛ me sɛ me nware o. Nyame yi akyerɛ so obi wɔ hɔ ano obepe ware o keke wɔboa. Yɛn nyina anim enkyɛe ne sɔfo Ogyaba nsɛnsɛm epieye. Daina bɛka nsɛm bi ema Ogyaba be reply no. Na we die utimi sɛ ɛyɛ critical thinking. We reading meanings to asem Ogyaba kan na ono nso abrɛ ne reply through afutuom. Na nsɛm a Daina Asamoah ka no abusua ɛsɛ waso ɛnsɛ wani yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ ne yɛntie. Ebre bi na metibuo krom me wɔ hɔ a na da yɛsɛ mo nko ne yɛsɔ mo hwɛ yɛyɛ deɛ ne deɛ ɛtoɔtoa aso saa Jesus. Ebre bi na metibuo krom me wɔ hɔ a na sɔfo bi frɛ me wayɛ sɛ deɛ honhom konkron ahyɛ ne ma Pacho, evangelist Daina Asamoah ne nam se mpacho han. Awurade se me mmra wo sese ya. Wa amfa bonsam din. Awurade se me mmra wo sese ya. Dano na ye Easter Monday nsuo to papa me ko park so 11 o'clock. Ana awurade boa me pon 4 o'clock. Me bedru fia na nsuo gem. Nsuo to sa Easter on sa first na Easter Sunday Easter Monday nsuo to. Ofra me a eno wo se wote he nam se metibuo kro no se awurade se me mra nam se me de bema emma me fie wo se me srew me ho ntome awurade se me ne wo nsia dio mo a mo sori a ena bonsam na bonsam no wan kasa se o mo ani da ho sasa adwuma we nya adwuma ketwa o adwuma we na da ho saa no enye dwuma ketwa ena bonsam so mpase obi abeye ose awurade se memra wo ho me pa chaw makwan na memra a nsuo to no ai no bai na obi a mene na tena bi anim misubai ya busanti bi ti ena me se wo de ebra obi o ye no so bompa ye nti obetima di bonsam so me bompa ye nti me di fruit poison ebi na me kan se ekoyi me kodi ya eno se mankansi on konkona kasa kire me akire me se me ni asoden ne makono nti me kodi me frinkran ba bedru kumase na masate finketenkete kumase bedru nkran me fri kumase bedru nkran ekwan ni mu no me baya na me sako inu abe ma ofosu kansa ho eno ono so koto tilapia ai banku ne tilapia ebiem na wonim bosomi ni mu no me hwɛ ya urade anim na me breki ya me da ho na se me fuma aduane me di aduane a onsa daye mu aduane die no so ayahodo bebre ebu a wudi ni sa spiritual no e ma wo ye mre ebi wo wudi ni saa ema edimi de yare bawo so ewiase na hokwa so be ye nyame adwuma mesrew yen wo ko ye ne ka wanko kasa mesofo na aka masa me wodome me endome sade no wote wo sa wodana Asamoah anware ya wonwo ye no awurade a me de me ho ato no so a wo ye kwankyerefo nim akyirikyiri ohuna akyirikyiri ade ye ne no me se samene ne nante no kuram di no kurama na onfa de anya mame da amen onfa de anya mame sa na unso so de ne bedi no kure one ne be na nyame ne ayi emrante ya me ne wo monam a awurade pa wo mo ntomen kwanti se no ofiri se me nim woma enyame na me che no onyame a me ne nam a otesoro na nani chini fasa ase nyina so na wo hwehwa koma edimu de ne den ye ne nam ye adi amaye no wono na tse wo mo hwa ya wo twa me bank card eno nko ama me appreciate nyame enti wuntimi nka nkyere me se ye bonsam memma quotation support wo so be ye nyame adwuma try so be sua bible nya brema wo ho mpaibo akwamkyene
ɛmfa ne sɛ tra me wadoma kyɛdeɛ nti asa bɔnsam mpɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no meka me kyerɛ wo sɛ awurade ɛna Peter kaeɛ no Acts chapter 10 verse 34 to 35 wɔse nokora mu na mahu ampa sɛ yɛn Nyankopɔn wɔnyiyi nipa mu hwehwɛ nipa mu na mmom ɔman biara mu deɛ wɔsuro no osuro awurade na ɔyɛ ade ɛtene no awurade pɛ sɛ ɔgye no deɛ wɔsuro awurade na ɔyɛ ade ɛtene awurade pɛ sɛ ɔgye no na akora deɛ nyame anyɛ waborɔ odi kan wo Ogyaba nyame anyɛ waborɔ ɔma wɔyere ɔyere a ɔyere no so wɔkɔva ɔkama nti no what take advantage akwaya wotwa me ayi me banka da ni mu ni akyire there was a time ne na na me ka se me de one mbenante na ba ye ma se ma me ka kyerɛ wo yere se wo twempa wo se me yere de onya me na bibia mu okova me bibia mu okova me so ti ase oba no boa no nti no free se wo take advantage si ase be ye nyame adwuma na adofo nom obi anta obi o me nim woda ana me wo ka wuti mu no me no enya no na me mfa ho because me so me nam fom dia awurade me pasa meto bi awurade ba mamato dia me si awurade ade nyame aye no na ma me hu se wo beti ne dia nante no kurem kurase ni ba me mete ahwene burahafo boku ahwene ena awurade be fa me twa formas baboku school mi bedura makoton kosua matonton niema bi meko school bi ani start classes edu say ye exams me kam kire wo say exams na me koye ye no man twere hwe wo paper ne so an twere hwe because na ye wo school ni de na me ya de ye biki bible knowledge and a tree eno de ye exams a oboa eno kwa de tree and a biki bible knowledge no eno de si ye exams ni enya nwie ye no a ehonum no memfa ho ne de wo ya obedi first me di betu ti bible na nkasa de nyame di dua me mo ewo ye funum bible no so de woni nyame adom eya tefe me akora na me papa wo me wote ase wo se wo ho ya me nwanwa paa o me man nyina wonu obi a won sada nim woma na so sade me se ye kodru US Cookie frimpon sorry osi wo mo be fa me no ka kire o mo say yese ma me na won tebrofo onim woma na mo me akofa no ena bra no ono ne ne wo Italy ena wo koye yenim won Italy pa no ye African shop na me producer ne soprano CDs ni ade ena wo ka kire o mo say ma me no mo me enkofa ne mra ena awurade ya adom timi kodru US no 2012 mu ho Connecticut me papa we tabela sorry enem di ka ni wo mokoya sorry eno no say me je Mike na say sister baako me se fanyame asem nante babra bokonkron no nya me mfa woni de wi ase beko emfa ho by nyame adwuma we no so de wadwene ne wonim de no nyansa ba de a wo be faili wo be tofam on somewhere abresechere for na so Psalm 62 verse 11 David si Nyankopon kasa preko emprenu so na mate se tumi nyina nyansa nyina ahode nyina Nyankopon na ye ne dia ba awurade untimi ni awurade ho few untimi tutu anoma ho kwakire awurade kai Psalm Proverbs chapter dia Psalm 84 Psalm no kan ho no mo ansa Psalm 84 verse me kan na eba verse what ya sorry Bible wonnim quotation ba ko say ne fa keke makọ Bible school makwasa atwe nya dom na aka se de tons na ti sorry ye di nyame asem ti no ka kire Peter say mesi masafo asama do a prince afo entumi ntwi mfa so ni obi nsem nam de ma no tutum na mmom se e chia de a
was when nipa ba me de wasi yomfo ma Israel fie tie mani mu asambo abonefo kokko so onane free na kwan bone ho sa me ni awurade namun na nyame akofa ba ma dwamanfo anase okromfo bi se Daina je ene ne bia me ama kono na mahwe ne body nyame mfansie no emfansie me da obedi kan aka kenkan ha na ma wo mu Psalm 84 verse number 11. For the Lord God is a sun and a shade. The Lord give grace and glory. No good thing will be withheld from those who walk upright. Swati. From those who walk upright. Yeah. Ni nyina ye. Ayu yet. Ni nyina ye emfanisa. On Psalm 84 verse number me free time now be 12. Unim Bible. Unim nyame asem. Sa uni nyame be nanti ye. Na nyame be de ade bone be ma wo. Onya ne sada because o say adwene pa no odwene mayen. So be mayen ni da so ne awie papa. Eye wa kono ne duru bre bi agegyew. Ene mema on sa quotation ni ye. Mema on sa quotation ni ye. Otiasia Psalm 84 verse number 11 no was say mama fan free time was say na wo fie da kru die ayesene enapem me pemi nyankopon fie na mpoma emutena emom sene se metena abonefo entoma dem me pemi nyankopon fie na mpoma mutena emom sene se metena ede ai abonefo ntema dem ti no wose nhira ne onipa onnante abonefo aginam na onyina ne bonyefo kwanso na ontena fewudifo tena bia na emom nyankopon akwan ye den esnasem na kwan so nani na nasem no dwentwen woti ase nipa no nya ohwe no ka wo che na de ne mane mra so de dam na nka fa che no ade wo wutiri mu a enyanti wa beka se Daina Asamoah wonwar me nyame nya bi da nyankopon wonye bi nso so da wa mabrabom pese na no fruit poison ya mekan eya mia maso oden ene mia me de makono anaduane ne ye makono ene nka me wuya na nka ye no a so wa nyesutie ma nyesitie awose se mo pena mutie a mo bedi asase ne so nepa oka Isaiah ewo ho wunnim nyame asem ba ku sei oka se tonso ne ayi nkom se keke ne de ti asore dabi nyabre ma ho sua asem no nante asem ne mu ya asem ne yefo emfa wo ne atamfo beba wo so ana meka na yen omo ba tofu ya meka yi ma mi Daina awurade se me mra wo mesra makwan ma me mra wo ho asem nyame di ama me oba ya na me se eja ekwan so na amanu nsuo kura ansan so amana konwa na nsuo jaita na nsuo gusu to na nsuo ni gusu to eye pa so obusa ame offense ni mo ba Satan bia obayire ho sa wosum nyame yie no ose won opesa di nyam so mpatena se no obeta wo me wo firi di machi nyenne nanso adom ni nyame modem mo eni ahweyie ni ani da ho nti urade ma me da sukura me mudiem oba ya na me se ekwan so wose an urade amamasem na oba no utim se oduru kejetia en wo to Bible no de ba no foforo kura na okura mimi seed mabodin ni mafrew en okura sindi enso seed en wo ba en wo se awurade se o meka nkere me se mimi ntia sore no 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 nye sofo na wa wunim se me wunu aba de pempe wasene pen wo se mimi ne sindi na awurade de yato na koma so se mementia sore si emienu nyina so yesujafo ofiri so wa adwen kese mementia sore no ono no nya dai onye sofo me kura na menya masi yesi wo se na me kosi yesi na wo munya papa enti na mafiri ho magyaye
CSC form penokre en woke ka saa o enti wo wieye na me ka kire nsa wo se awurade se me menti asore na yesofo ene ye constraint se awurade se me nware o me menti asore na be yesofo maame me nware o ka kire me se awurade se me nware o na yesofo maame na wo yesofo maame ai na de ode namba ne de unya nu ha no na awurade na Yesu ka kire Natania wose bra free punya mfre wo na wo bro no madua na se no ena me hu wo so ne won konkron nante a bibie ni wa ena na din kire otamfo no de ho abosom ne nkabre kyekyerefo de omo wo ho ebia ne se duru bra bia wo ba page so a wo ma ba wonim won da ne wo ne wo ko ni nyina bonsam agency ni bia bonsam agency ni bia enti se nyame anya wadom ebina na anu wo mbegina stop breaching on sa light na wa ha no anu oden ana phone no so awurade dia ma me na ye papa enti se etow so a e ma wo kala ye den esesa na stop breaching ana ma mo hunu se enye breaching na me kura no me dware once eno me hese walk ena me hommon adware ye wan nware ye ni bransem dunum se wan nware a wonko heaven aware saye ena wo bransem dum o sen saye aware ye eni ewu mokro no so ti ase na momo anware de a me ana me smele ma de so ti ase enti sa wan tinyame ase a bibia babo abrabom bia de besa bonsam sofo bibia de besa bonsam na sa wan tinyame ase antena nyame na ase yensua na sem yenso a ebe o sa bonsam wotumi nsene nyankopon de tie no no sa na tie register me pa cha brabe be bonyom na mamena asi so one thing nyame ase ahunu ni kase ya ahu se urade na wosom no oso sena de nyina odi mu sena de nyina nanim ni na chi obi ni ho na wahu ni saa enti na wose won wa wonim wonyankopon no hye won hoden na wo ya de minnim awurade sa won fa de pa enkame wo mo nante nanim ten ma men san kan biem Psalm 84 Psalm 84 verse number 10 to 14 12 I say me shasi every time wase na wufie dakro ye esene wufie dakro die eyesene na apem me pemi nyankopon fie namon nam ose me pemi nyankopon fie namon paimu etena emom since matena abonefo entomadem 11 ho na sam na meka nyina wo ose onyankopon ose verse 11 no ose na owia ene cham ene awurade nyankopon awurade ma dom ne animonyam onfa papa nkame won a won nante nanim ten no enti sa me pade papa fire awurade ho a ese me botene ne ho tene abrabo ese me botene ne ho modemmo ase onfa papa nkame won a onante de tene oso nam nwere tene ne ho da kokora da tabi abone na wonom ni sensuo wo dware na wo ye chese na meka so obi odi bone bia so ye sofo so ye hwan ofiri so ye smart Jesus sofo no ba ye na mi busa ne sa na me ka kire ne se ka kire me se ma me pesa me warew na wo ye sofo ma me na me ye sofo ba nka kire me se awurade se nko na ate nyame ne nti me kawie na mbusa ne sa ubekosesi ana obeche tinam kan sa yesa ubusa se nsuo no hwe esa wo man sore ma no ehu sa wo kuta mudiem sa adwen boni woni tirim kura wo ba wo suro
aba wosuro yesi mo nko no so mo hwe enti wakawie ya penam so ubekọ sesi ya na abeche wasise nsuo ni to nam se masa ubekọ sesi ya ufa nsuo nu na bae enti ubefam akọ ufa nsuo nu na bae enti ubefam akọ mi preach ka mu a me da mama no man nsuo waka mu de wan kasa urade se mementi asore na be sofo mabo din ni mafra o mi din aheta enti urade se ufiri mi so afa kosi ndi so waso ye sofo ti sa sofo fo no ye hunu de nyame ayeyen ni anyina ye dia da bia yane mo bekon me nkasa me 100% na mmom onyame adom nti no de anye me hu a metwe me ho firi ho wo de ayaw de watomu ntentan nti na wose hwe ye wose de okata ne mra to so wonye prompo de ohunu bone kan wo jai emfa ne bone ne kase ne tenten ahotia na ma wa ye kusuri tutu ei. That's right. Wo ma ye ni kire konkron bia ho da tina ya pa ye wati ya papa mi wati ya buri asia ni jani wa blabani ye nyina ye wani jire o ye nyina ke betimi aye bi na wonim nipa kasefo awurade mi ehia wo mo nipa kasefo awurade mi ehia wo mo Yesu Kristo nti ye kum nipadua no Found the we are say echo. Acts chapter 10 verse 34 to 35. Yan we asem bia wo ho. Ye di nyame asem ene ti asore. Ye di nyame asem konkon ye tene ne ye ene ye di ye nyam dwuma. Enye ye yakono ne yatenka. So dimase enti so hu ne saa. Ebeye osa wo wadoma chede ni nti wo ye powerful enso na ye kodwo to. Oh Jesus. Ombe yi wa hwesa because umpo money ni to me bone no wo mo ho nti no wose nya ni moja ne honam na nya na mmom ye ni mpanini ni to me die kenkan Acts chapter 10 honum verse number 34 to 35. Acts chapter number 10 verse 34 and 35. Then Peter opened his mouth and said, in truth I perceive that God show no partiality, but in every nation, whoever fears him and works righteousness is accepted by him. Acts chapter number 10, verse 34 and 35. Acts chapter 10, verse number 34 and 35. Then Peter opened his mouth and said, in truth, I perceive that God show no partiality, but in every nation, whoever fears him and works righteousness is accepted by him. Amen. So what? Edin kan Psalm 84 verse 11. Osi awurade wo kyam ne awia. Oma dom ne animonyam. Na wonfa ne papa ade papa pa. Onfa nkame wo ma yedan. Wananti nenim tene na ama bola guzu nko na da bia ubesia tene na ama na wo bo tene ne abra bokra no obon sam ko wonchen hwe Job why na wo bobra bokonkron esene Job enti mumye hwe ne ye enam ye nyame ni penti ankasa wo ye nyame ni pa position yourself. If you're man of God, if you're woman of God, position yourself. So we ye nyame nimpa nyame sofwa wo ka nyame asema gina yie. Position yourself. Gina yie. If you are a singer or musician of God, position yourself. So we ye nyumtuni a wo to nyame ho nyuma gina yie. Wa wo kwana de na se wutiri mu dada. Ese wutiri mu dada. Atesa sofu we de wo amrenti mi koyi na nyame no wayi na hwe no awurade bebusa wo.
na wo sofo nso ama asore ba hwe ase nyame bebusa wo nti enye sa ba ko na ye ese ye ka no kora kire wo ye hwe Peter wa bon papa hwe akwa woni mo hye na so nyame mu no kura nti wo gina nipa 3000 deko na wo nyina sakra. Acts chapter 10 verse number 34. Osi Peter asemka atifi asem osi Petro asemka. Wosa se free 34 na wosi na Petro buye na no ka se nukuram na mahunu ampa. Wosi nukuram na mahunu se Onyankopon hwe onipa nim. Na mom omai biaram dia osuro no na woye adetene no opesa wo gye no. Enti Kristo mi obi a na urade gye no. Ye can deliverance a repentance. Ye can deliverance a repentance. So hunu krofo ho nsem kanti wa wie peye dabi Kristo som na nso a me se ye wadoma chede ne ye wosuban adoma chede nso mfa ye nko heaven according to Luke chapter 10 verse 17 to 20. So for ko ne mfa meso ade ye mfa nso so ne maso na sa astan ho no wakan dada nchira wo mo a wo firi so wo wadom ti wo mtimi bo bra bi a wo pe no yanken kan ho Luke chapter 10 verse 17 to 20 yanko ken kan ho Luke chapter 10 wo ye nyame ni pa mo ani na ho e na me kan se so fu ifre me anadwo 10 ya me papa ne ho me fra wo daddy ta no mo de dada ye daddy no mo daddy ye me fra wo daddy nso me nyeja me ho ma enipa me hwe me hu ye wo mo pa ye nyame asofo deaconess and deaconesses deacon da sa asore mpanimfo no udi agro wode ne mpanini e ba hwew asa akoka se eyebonsam Medasi hi Djka Nyansapo channel nyame nshraw so wajebre na hwe me na unsubscribe ya subscribe na fe so press the notification button na say the video se brewa wanya bi ahwe ene 1st of February me my happy birthday in advance. What's up?